Me 89 na me brɔda bɛfaa me firi akuraase de me baa Kumasi ha. 89. 89. Ɛna mebɛsua shoemaker. Ɛne Tamale, Ghana tan regis a ɛnɛ ayɛ 16, baabi a ne hɔ a menim. Dagomba, mɛtumi ne waka Dagomba kɔ m'anim, Frafra, mɛtumi ne wakɔ m'anim, Grusi, ne nyinaa meyɛ adeɛ kakra kakra. Nti wɔn ara na me sista baako sɛ wɔpɛ sɛ ɔtu kwan na me brɔda sɛ saa na ɛteɛ deɛ a, Wo na nka wosɔre kɔ so, wo deɛ nya aboterɛ na mede wo sister bɛ gɛrɛ ebi di kan akɔ na mede ne kɔ a na next one na mama nso kɔ. Nti me sister kɔ duru ho ara na me bra so yɛ prepare na wabɛkɔ. Ɛna me so yo. Nnɛ mu ara na mekɔe. Meyɛ transit kɔsi Germany. Me tena so kɔ ɛtoa so kɔ Korea. Mekɔduru Korea yeyeye Nigeriafoɔ bi sɛ wɔbɛhyɛ company bi a ɛyɛ adwuma wɔ mu. Ɛno yeyeye na akyi nipa 25 na meka ho. Oh. Ɛna mebaeɛ, mebaeɛ mebɛ fight yɛ ara na me bra san boaa me, ɛno nso mekɔduu Milan, ɛno nso ɛna saa twam, mesan baeɛ. Yɛsan bɔ wo biom? Yɛsan bɔ me, mebaeɛ masa na ɛ ma mɔbɔ te sɛ yi no, Oh. mebaeɛ papa na meyɛ me bra nti, mesi me bra nneɛma a sika wɔ mu a memfa na mede ama no. Mbrɛ tumi soma ma mekɔgye sika akɛseɛ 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 me yɛ mede to hɔ bɛyɛ sɛ bosome koraa ebusa me a one cedi koraa mfiri so. Na sika no bi mu Na duru bɛyɛ oh sɛn? saa term no ne bi bɛyɛ sɛ ɛnɛ 70,000 ɛno koraa bɛyɛ 96 97 mu hɔ nti saa term no bi ne mu odu na makɔgye na mede aba na mede oh bi a mesi ne nneɛma a bi a 50 cedis saa term no 50 cedis ɛbɔ mpo ni hɔ wo check a ne bi de 50 cedis na mede ato hɔ. Ɔbaa me sɛ bra sei, mekɔ asɔre ba ma bɛsi ne nneɛma yɛ biribiara. Na wo bra no yɛfrɛ no sɛn? Ne yɛfrɛ no Mister Frank. Mister Frank. Frank Boante. Wɔwɔ yi? Sisi a wɔ US. Wɔ US aburokyi mɛn. Mpakyɛw ae. Okay. Nti ɛwɔ mu aa mete me ne bra te bɔne biara nnim kama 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 kama. Ɛwɔ mu sɛ matu kwan aba mmienu anaa mmiɛnsa anyɛ yi nso mebaeɛ na me brada so Kwame adwuma a wobɛyɛ na mpɛ sika ma afei ɔde na ɛkyena na ɛkyena na ɛkyena afei ɔde na ɛkyena na ɛkyena na ɛkyena na ɛkyena saa na gya mfa ti kakra nkra na mede baa nnua mu ha. Ɔde baa ehwan nnua mu ha. Mede baa ehwan nnua mu ha bɛyɛ 202. Na mbaa nnua mu ha nti mbaa nnua mu ha no kakra nkra meda ho wɔ mbaa fie hɔ mete hɔ no so akɔ na atu kwan kɔ US nti ɛmi deɛ ɔte no ɔ US mi nso te ha nkakra nkra yɛ mi ni problem ɔkorɔ ɔno na ɛhwɛ mi korɔkorɔ mi mi ntua light bill mi ntua water bill mi ntua dan ka. One day one day na mekɔɔ Pankrɔno Roman first mass mekɔ aba ntɛm no mabɛyɛ fie adwuma sɛdeɛ ɛbɛyɛ a mɛyɛ free. Mehyia madamfo baako mefiri asɔre mpakyɛw an baasi fa ho bɔ no na ho ntɔ na ho antɔ a ne firi hɔ a saa nti mehyia madamfo baako ɛwɔ overseas bɔɔla yi so ha na ɔso bɛma Sunday anapa bɛyɛ 8 o'clock mu hɔ no, ma me 5 nkotwa bi. Na mesɛ, oh, sɛdeɛ wasi abo sei deɛ, ɛbɛyɛ dɛn na mama wo 5 akotwa bi? Na mekura mfiri asɔre ba, biribiara nni me ho. Ɔse saa, mese ae. Oh, ɔyeyeyeye, me ne ne nkonya hwee hɔ a na wasɔ m'atadeɛ, me tae na ɛbɔ me no, ɔtwe me tae yi. Na mesɛ, bɛma, woanyɛ mu a mɛbɔ w'asom o. Ah, tae bɔ me no, woanyɛ, wɔtwɛ dendenden. Mmara kora tia. Oh, Akoa me ni akoa yi sɔ me tae yi mu kikirikiri a mesɛ bɛma woannya me tae mu a mɛbɔ w'asom. Ɔsɛ woyɛ bɛma bɔ m'asom. Ɛhɔ a na mebɔ n'asom nso ampa nti nsuo bi taa hɔ. Ɛhɔ a na ɔda nsuo no mu tim sɛ na watwa bi nso. Deɛ deɛ ɔkaa sɛ ma wo sika ɛɛ ma Mema no fa no yɛfrɛ no sɛn? Yawtawia. Yawtawia. Ah, ofiri Sɛkyɛdum ase. Sese ɔno nso ɔwɔ yi? Ɔwɔ Sɛkyɛdum ase sisi a. Okay, yɛntie o. Nti hɔ a mebɔ n'asom na ɔkɔtɔ nsuo no mu no ɔsɛ wo ɔsɔre ɔsɛ wo. Megu w'anim ase papapapa nam so yɛatawia nam so bɛgu m'anim ase sɛ mayɛ de wɔse woamma me hɔ a sɛ menkɔgyaa ne kukum bra maama no hɔ sɛ ɔnkɔgya me na menkukum bra ei asɛm kɛseɛ bɛɛ na akɔyɛ akɔfa aba yi ɛno sɛ mede mamfa anyɛ asɛm ɛna mede mo hɔ wɔ hɔ a ɔse Me me baa ne hɔ sɛ menkɔgya no, ɔnkɔgya me na menkɔku me bra, deɛ ɔboa deɛ ɔboa me no, ɔboa me no, wɔma baabi te a wɔma so ma yɛ firifiri me nkwadaa bere mu ara bɛpem saa bere no. Ei, asɛm bɛn na akɔyi. Awo, nyame koraa ebi mpo nsi m'abrabɔ mu da. Mbra no sɛdeɛ na mepɛ n'asɛm no, edu baabi koraa ma meka kyerɛ no sɛ sɛ biribi nka yɛ problem la, problem ba na sɛ wɔn na ɛbɛfesi a, mɛtumi afesi saa problem no ama mbra no na mema wɔn ayɛ free. Firi sɛ na ɔpɛ m'asɛm paa, na me nso mepɛ n'asɛm. Me ba koraa no, ne me ba gɛɛ no, ne yere na mede no too no. Na ne yere nso nte me ho gyae. Ɛsiane sɛ deɛ na meyɛ no wɔ fie no, na ɔtumi sɛ yes, deɛ nipa bɛyɛ ara na yɛyɛ no. Afei madamfo yi me ɔkaa saa na na mesɛ, ei, yaw, na asɛm kɛseɛ bɛyɛ na wakɔka akyerɛ me yi. Na mede mamfa anyɛ asɛm na metwaa so. Nti mewɔ hɔ ara bɛyɛ one year, 2 years. Nti mbrɛ aba baako, yɛbɛyɛ no ho adeɛ no m'abusuafoɔ nyinaa ba ɛbɛbɛ ɛbɛyɛ ayeforɔ no ɛna mbrɛ aba baako sɔre ɔsɔre a ɔka kyerɛ me ɔfa ne mbrɛ a sɛ yɛ abusuafoɔ mewɔ asɛm ka adɛn. Ɛyɛ akɔdaa no. Ah, mbrɛ aba no. Na ka wode onim sɛ asɛm no atea. Dɛm sɛ me deɛ ma me anyi ne tiri mu koraa menkae nti hɔ ara na ɔse me abusuafoɔ mewɔ asɛm ka. Ɛna ɔmo se, Asɛm bɛn? Ɔse, Me papa ɔyɛ nipa bɔne paa. Ɛyɛ wo? Me ba, ae, me bra ba na ɛkaa saa kyerɛɛ abusuafoɔ no sɛ Ɛyɛ me, wo Kwame Mensah? ae, sɛ me, meyɛ nipa bɔne paa. Na me makɔ me madamfo a me ne nam hɔ sɛ ɔnkɔgyaa me na menkɔku wɔn papa. Ei! Ɛfiri hɔ bɛyɛ sɛ 10 years koraa kɔ 15 years ni, nkwadaa no sɛ wɔn ne, obiara ne me nyɛ free. Afei m'abusuafoɔ nyinaa gye di. Mekɔɔ me kurom, m'abusuafoɔ frɛ ma mekɔɛ, me wɔfa no ne me kasaa, meka wiase mu sɛm nyinaa sɛ nte saa. Na afei yɛde tete hɔ ara nti one day one day na me sister bi wɔ Tema, yɛfrɛ no Fowa, ɛna ɔbɛka kyerɛ abusuafoɔ no sɛ ɔkɔɔ baabi na wɔn sɛ asɛm no ɛnyɛ nokorɛ. Ansa na ɛfiri hɔ abusuafoɔ no ne me yɛ free kakra kakra no koraa no sisi a no free no mpo wohwɛ a ɛnim saa. So Nti nipa no deɛ mahu ne sɛ nipa wodi nipa akyi a wobɛyɛ bɔne. Me me mekɔ kuro bi so yɛfrɛ hɔ Kwaman ɛwɔ Agona Nyaa kuro mu. Mekɔɛ na mese obi de asɛm ato nso nti mebɛyɛ sei. Ɛhɔ ara na wɔn sɛ menkɔtɔ ahoma a ɛsa odwan kɔn mmra. Na ka wokɔyɛ dɛn? Sɛ me nso mekɔyɛ deɛ ɛwɔ sɛ meyɛ na me nso mesan me ho. Deɛ na na apɛ sɛ ɔyɔ? Nka mɛkum nipa. Nna papa panyin bi, ɔyɛ police panyin bi, wawu koraa, Mister PK Owusu, na ɔka kyerɛɛ me sɛ, Bɛrima, nya aboterɛ, na asɛm no, nokorɛ bɛda adi. Nna mansi nkorɔfoɔ no hɔ bio. Nti mu hɔ ara na me sista bɛbɔɔ me amanneɛ sɛ asɛm no, ɛnyɛ nokorɛ. Yɛatɛ wiase sisi a ɔte sɛ adwuma si sisi a, me bra firi hɔ, menya accident. Me bra no, wɔamfrɛ me ammusa me sɛ, Kwame, mate sɛ woapira, wo ho a, ɛte sɛɛ koraa. Obi bɛwɔɔ me sekan wɔ me kɔn ho, wɔbɛkyee me akokɔ na mekɔkaa wɔ me yam fie. Wɔbɛwɔɔ me sekan wɔ me kɔn ho. Ɛɛ, Kɔmfoanɔkye na yɛde me kɔtoeɛ. Obiara antumi amfrɛ me ammusa me sɛ, Bɛrima, wo ho te sɛn? Nti abrabɔ deɛ, masa, abrabɔ mu nsɛm deɛ, nna fam, na wodi akyire a, ɛnyɛ. Nanso sikanibere nso deɛ, ɛndeɛ woyɛ barima anaasɛ woyɛ aberanteɛ a, hwɛ wo ho yie wɔ ho na Nyame sɛ wobɛyɛ yie a, wobɛyɛ yie. Me sisi a menni kaprɛ, manloadu nnua wɔ nnua ho, akra si hɔ na manloadu nnua a, obi a metɔn nnua no bi no, sisi a menni sika nti, gye sɛ meloadu nnua no wie ansa na manya sika didi. Dɔkta koraa a ɔyɛɛ me operation wɔ me sisi mu no, Dɔkta Ahen, ɔka kyerɛɛ me sɛ mma menyɛ adwuma a ɛyɛ den. Nanso sɛ mankɔtwa mpampuro a, Na saa week no a na asese a na maso ayɛ hye paa nti gyesɛ mekɔtwa mpampuro bɛtɔn no 50 peso eh, 5 cedis na wanya kakra de adidi. Me, na na first na wankasa wɔ dwetira de tɔn nnua. Saa saa ɛso nsɛm bebree sisi ade meni kapre koraa wɔ baabi a accident na menyaeɛ no mammɔ kaa nka mewui. Menya accident mekɔtena me fie one month pɛpɛɛpɛ 28 December 2013 Ɛna metɔɔ sakre bi wɔ ha sɛ mede kɔ fie na mepɛ moko ne ntoosi bi a mede akɔtɔ na mayɛ one room bi nti mepɛ moko ne ntoosi bi a mede akɔtɔ. Medu Mmɛdoma Alhaji Koko junction hɔ a mehu sɛ moto bi ɔsɛ ɔfa me left no na ɔbɛfa me right na ɔde moto no bɔ me sakre no to nti bɔ me saa na mekɔhwee kota no so Mmɛdoma Alhaji Koko junction hɔ mese mesɔre mesɔre na mesisi alɔko toa wheeler Chinafoɔ deɛ bi chippings ma Anim cover no atwam, ɛtoɔ cover, driver wokum nipa oo, ɔwɔ blokes twoo na mehyɛ ba aze four na aha cover two, aha four, aha four no, na car no ti no atwa ne mu, ɛkɔ n'anim, na mehyɛ mfimfini na cover no atwi afa me nsa ho saa, me nsa no nie. Nti masa, kyerɛ sɛ mehu deɛ menka koraa ntoa so biom, firi sɛ wodi akyire a, Me bra kaa sɛ mentu mfiri ne fie. Ɔmaa me 3 days, 3 days na mekɔtɔn me me plot bi wɔ Kotwi. Time ɛ owu asɛm no baayɛ no. Owu na ah owu asɛm no baa ɛ owu asɛm no baayɛ no na mekɔtɔn me fie me plot wɔ Kotwi ɛna mede kɔ han dan ɛwɔ Atimatim Chairman. Metoa na ɔbaa me ntoɔ nso bɛma. Afei a nnipa wɔ ha dodo, light bill ne wei wei no nti saa na ɛteɛ deɛ a, yɛmpɛ dan foforɔ wɔ baabi. Ɛna ɔsan tu baa Twɔbɛta nti saa tɛm no na nsuo tɔ nti na nnua mma nnua mu na mesɛ mekɔyɛ mpaboa kakra akɔ trek sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya chop money. Nti mekɔyɛɛ shoemaker mpaboa Ghana made yi bi de kɔ trek kakra kakra. Nti mebaeɛ no na watu afiri fie hɔ abɛtena efi foforɔ mu sɛ wagye sika no abɛtua ɛdan wei ka na mesɛ yoo na yɛn nyinaa yɛte hɔ. Afei deɛ Easter Monday mefiri adwuma mekɔ nnua mu kɔɔ fie a mekɔduiɛ a ɛdan si hɔ nnipa nnim. Oh! Yɛyi dan mu hɔ nneɛma nyinaa ma aka blanket a ɛsɛ fam yɛde sɛ te bɛ fam so ansa na yɛde bedsheet a ɛsɛ so ɛno nko ara na aka. Wankra wo. Ah! Afei mekɔ n'abusuafoɔ koraa kɔpɛ no abusuafoɔ sɛ menkɔhwehwɛ no mmra no wɔn deɛ wɔmmaa hɔ. Ei! Ɛno nso yeyeye mehuu no na gya biribiara so twaeɛ na ɔkɔtena ne baabi na me nso metim baabi. Na awareɛ no guiɛ. Na awareɛ no guiɛ. Ɛfiri hɔ, mekɔ fie hɔ sɛ mekɔgye, mekɔtena fie hɔ a, mekɔduru fie hɔ a, fiewura no nso ka kyerɛ me sɛ, wo yere bɛtua sika no maa me o, bɛrima, na wɔse wo ne wo bra nya problem, moaso awo awie nti worekɔ wo bra fie hɔ nti memfa mo advance nyɛ dɛn mma mo. Nti na wɔgye sika no kɔ. Nti balance no nti wagye, sɛ yɛtena mu one year a, sɛ wate one year no afiri mu nti ɔde balance no ama ɔbaa no ma ɔbaa no de kɔ. Na kyerɛ sɛ wontumi nna fie hɔ? Nti mentumi nna fie hɔ, ade kye a anapa a mensesa me nneɛma nkɔ. Ei, ɛhe na mekɔ? Me nan mu ara na meka kyerɛɛ m'adamfo bi na ɔso ɔwɔ dan bi wɔ baabi. Mefrɛ no Kwasi Asamoah. Ɔno deɛ me ne no anante bɛyɛ sɛ 30 years ni. Me ne m'adamfo paa. Sisi a ɔte Faadi. M'adamfo paa me ne no bɔ kosua atafere no no. Ɛna ɔmaa me one room. Nti metim kakra nkra. Nti saa tɛm no na ma bush adwuma no mekɔ mekɔda nwura mu. Wiamo ase metumi kɔda nwura mu ne bush boys yɛ adwuma mpa bi ma mesoa bi. Na nkakrankra nti wɔn nkɔ 20 na bi a me nso 5 na mɛtumi a na masoa saa na menya sika kakra na mede kɔtɔɔ half plot ɛna meyɛ sɛ ne mɛsi two rooms asi so ɛna two rooms no kakra nkakra na mede wie a mede atim kakra nkakra sisi a nti abrabɔ no deɛ ɛnyɛ si madamfo no fie hɔ no a mete no mene ne tena kɔ anim kakra afiri ɔno nso sɛbi biribi kakra wɔ hɔ ɛnyɛ wɔno no problem deɛ Ɛna problem bi baeɛ na no nso ɔmo yɛ sɛ nea memfiri hɔ. Ei! Ɛfiri ɛhe na mesa afa bio? Daabi, ɔne madamfo no deɛ wantumi, na ne firi deɛ efire. So ɔnyɛ asɛm nyinaa na ɛka. Nti metu firi hɔ no, na madamfo baako so bɛma saa na ɛteɛ deɛ a, me maame maa me dan baako wɔ fie hɔ, overseas yɛ yaa. Nti saa na ɛteɛ deɛ a, bra ne yɛntena. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wobɛwie wo deɛ no. Nti saa deɛ me deɛ nso na kɔ n'anim kakra, ɛna mede tenaa mu nkakrankra ara na gya nipa nso deɛ wobrɛ wo ho ase a wokɔ baabi a obiara pɛ w'asɛm. Ɛna meyɛ nkakrankra ara na mede wie me deɛ no a mede tu kɔɔ mu no. Nti abrabɔ no deɛ masa ɛnna fam saa. Ei, yɛn nkwadaa berem paa nkusie a yɛakye yɛtumi kye kusie mmiɛnsa ne de akɔgye taawoto mmienu. Nso hwɛ, wokɔ sukuu a, bankye ampesie ne ɛbɛbɔ ne abɛnkwan na wobɛdi o. Na wɔ aduane bɛn ho a ɛnte sɛ ɛnɛ ɛnɛ wo afe na ɛdi mo, afe na ɛku akokɔ ma awe. Nso ɛnɛ abrabɔ no ase yɛ rahye, obiara pɛ ne deɛ kaa no nko ara, Kwaku da kaa mu na ɔno nso ada kaa mu, Kwame da wei mu na ɔno nso da mu. Nti abrabɔ nso deɛ menim sɛ yɛnkɔ ne saa. So. Seesei ara no, aberanteɛ a wɔde saa asɛm kakraka wei too soɔ no, Na ɔno n'abrabɔ te sɛn? Oh, ne ɔne ne yere na ɛte wɔ Hwea ha. Ne yere tɔn aborɔbɛ ne nneɛma nneɛma wɔ ayi hɔ. Ɛhɔ de sɛn? Ɛɛ, organizer hɔ. Wɔn te kama. Afei ɛho deɛ ɛyɛyɛ na wɔn awale eguiɛ. Na gya sɛ Kumasi na ɛtu no sɛ deɛ nti sɛ ɔkɔtena ne kurom sɛ Kyerɛdum ase. Wosi yɛfrɛ no sɛn? Yɛ Atawia. Ɛyɛ asɛm o. Eti panin ɛɛ wobɛtumi ada Sɛ wo bɛda wo bɔ mpaeɛ abɔ bi ama yɛ atawia anaasɛ ɛnɛ ne nɛ nyinaa no adeɛ a ɔde too soɔ no atimi wo paa ka wo. Oh ade no deɛ ama nneɛma bebree ako atia me chance a na mewɔ no so ama saa chance no nyinaa ayɛ dɛn ahwere me nti nipa wei deɛ nyɛ adeɛ sɛ mɛtumi aka sɛ mekɔbɔ bible koraa sɛ wobɔ mpaeɛ abɔ ma w'atamfo na saa atamfo wei deɛ mbɔ mpaeɛ mma na ɛnyɛ yie. Eti efiri hɔ no no bra ntɛm te sɛn? Oh sisi ade firi hɔ no bere a kaa sɛ metu mfiri ne fie hɔ no bɛyɛ sɛ 20 something years ni wɔmfrɛɛ me koraa nkasaa me ho da. Nso na ɔpɛ w'asɛm. Nso na ɔpɛ m'asɛm papapapapa na me nso mepa n'asɛm paa baabiara nni hɔ a ɔsoma me a menkɔ kɔgye sika wei bra na ɔkɔgye wei na ɔyɛ sɔvea kɔgye wei bra na makɔgye obi ba abɛgye sei na ɔayɛ sei fa wei ma wei na ɔde ama no nso sisi adeɛ me bra ɔne m'ani nhyia koraa ɔkyɛ sɛ wɔmfrɛ me mpo na ɔbisa me se ne mma no nyinaa koraa ɔmo mmuku me sɛ bi ama nipa ba ne nyinaa yɛ abrabɔ. Oh, ɛyɛ asɛm paa o. Ɛyɛ asɛm kɛseɛ papapapapa. Eti seesei ara no, eh, wo boafoɔ paa ne hwan wɔ abrabɔ mu? Oh, seesei ara deɛ, abrabɔ no deɛ, me boafoɔ ne Awurade. Ɛno ara sɛ wobɛbɔ mpaeɛ sɛ nnuam ha yɛ wei, sɛ me menni dua no, sɛ wonya bi a, ɛwɔ sɛ mebɔ mpaeɛ sɛ bia wo a wowɔ sika no, wobɛnya bi. Wonya bi gu hɔ na sɛ obi bɛtɔ bi koraa, sɛ me nso mɛnya bi aloodu anya twapom ani. Nti ɛno ara na me nso mede nenam mu saa nkakra nkakra. Aburokyire hɔ wokɔɛ wodii sɛn? Oh aburokyire deɛ mankyɛ. Italy koraa deɛ ɛkɔduu Milan no na wɔn deport yɛ. Oh. Hmm. Na Germany nso the same thing. Wanyi na awɔtwe koraa. Dabi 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 dabi. Na Germany so ɛ? Ɛno nso da the same ɛno nso mefiri adwuma aba train station ne ɛkyee me. Na kyɛ sɛ akwantuo wo ho mpa akwantuo. Akwantuo deɛ na gya mefiri deɛ efire. Oh. So abusua bi wɔ hɔ a, menim sɛ bi a obi pɛ sɛ one side na ɛnkɔ yie, one side deɛ ɛnkyea, nso bi a Nyame anhyehyɛ no saa. So ne nyinaa yɛ abrabɔ. Na seesei a wo nko ara na wote anaa wo ne ɔyere na ɛte? Seesei a deɛ me nko ara na mete. Wo nko ara na saa da? Me nko ara na meda. Baakofoɔ nna so nyɛ o. Baakofoɔ nna deɛ na ɛnyɛ, na menim saa, na na me ne ɔbaa bi wɔ hɔ. Me ne no nko nyɛɛ hwee. Ɔyɛ n'adwene, me ne no atena bɛyɛ sɛ 7 years. Ɔsɛ ɔkɔ akɔtɔn n'asase wɔ baabi abɛsɔpɔ no n'adwuma. Afei deɛ ɔkɔɔyɛ a wama biom. Nti yɛ ne sɛ yɛse na mmaa bi nso ba me fie. Mmaa no baa wɔn di nkɔmmɔ so kɔ mpasaa so wɔ baabi a galamsey ase deɛ adwuma wɔ hɔ, wei wɔ hɔ, wei wɔ hɔ. Nti saa na ɛteɛ deɛ a wɔaduane no anoa no ha na nkɔ so a yɛnkɔ galamsey ase wɔ hɔ deɛ aduane no yɛbɛtɔ. Ne sɛ ɔno nso de kɔ galamsey ase ɛkɔ tɔn n'aduane a ɔde akɔwale wɔ hɔ. Nti sisi a de mabɔ taa me kakra. Mehwɛ deɛ Nyame bɛyɛ. Na wo mma yɛ sɛn? Me ba yɛ baako. Ɔbaa anaa bɛrima? Ɔbaa. Nyame mmoa wo. Na ɔbaa na yɛde no kyikyi kuro. Na sese wɔwɔ yi, wo ba baa no? Sisi a me ba baa no wɔ Mampɔn. Asante Mampɔn. Mpakyɛ ae. Ɔyɛ dɛn hɔ? Mpakyɛ ɔkɔ sukuu. Sukuu dɔɔso wɔ hɔ? Ah, ɔkɔ training college. Ah, ɔbaa deɛ na ɛsɛ Monica. Mpakyɛ ae. Waa na ahwɛ w'adeɛ. Mpakyɛ ae. Oh, oh, wode w'adwuma yɛ. Mpakyɛ ae. Ɛɛ, wɔbra yɔko.